Makwaba about the update. So we a podcast Dikan Kra Adom TV, Adom FM Asempa, and I insure from na we ne yeba besum yetie for ene yahwefo and into the update ni nyina no and say nsem atwam akro de yemo no ene de kyesa achepa ye no ye kofa ba ne apensen mu ne adomu insuko na ene de wo no eye Kwalebu Teaching Hospital. Yes, Kwalebu Teaching Hospital. Na de be piem wo hanum sei ene se na no eye na wotwetwa mu no eni adansen sokote abemu a wadi mfinhya dunson osofo bi ache no apagya de aso no nti oye omu de nsa hyem ne nyina ne se osofo no ekire de abemu ano akwakowie sika be 600 Ghana cedis eno nti ne ye ba hanum tie wa ha ene ne ba be di nkomo ne ye hunu de ekoso e wo hanum sei midin ameje so eyo katachi eje sika pa. It's Joseph amema wa ha Emra Adom TV Adom FM ne se do so pa memo ha ba efije. Yeah, major also. The person who they see na no e be fiadan mu e na sase mi see ye kire mu de see pote e yan paso ko wiase ka 600 Ghana cedis Me pa cho enye no kre ye de to me so na mi wo fie anopa ana me ma me ekuma ba ho se ni sika 600 cedis ayelenti wako baby ye se e kwadwo na afa enti oba be bisa me enti obisa me na me se ene enye mi kwadwo we e be kwadwo foforo ano se yo nti okofie ti okofie no ana eye kakra no ni nua ba bi nso sa bae se ono nso akọ bi esi kwadwo asa wo che de o se wa foforo sa bae enti obae no na me se still enye mi kwadwo we no se wakosofo bi o ye se Emilia ba kwadwo me ma me nso frɛ no Emilia tina chese o kan kosi se eye me ana mafa ana menene kọ sofo no hono mo ti okosofo no di kan be fa ma me kosofo no na me mo park so ame bobo enti mo park ne so ana ma me ne sa soma ne baba ako se o me frɛ me mla na me koye ti me ne ba ne koye no ana sofo ne ka kire me se me kwotron ne sofo na ankasa ye titu ana ma mbisa me se kwadwo sika ayese ayele eyewa na mse ma da bi enye me no say wa kana mintua ne enko ana mse ma enye me na mafa enti ye me anka meka no si yo enti ho ana sofo ne ka se ye pension nchine ne ana na ma me ne se ne sika na ila no se onye bibi na o ma me so ka de me ma me ne ka se on pene ma menye na ma me ne se onye bibi ne me ne ana mafa enti na ma me se on pene ma menye na mse ma enye me ntu de kwa kuma toyem na ne omu baby a omonye na ma me ne ma sofo ne ma me ne koto lafinta bai lafinta no di begu cement so no flare me no flare ne sika na ayela no cement be na wo pa kire valanda so na odigu so to odigu so na opa manchisi tum no ka kire me se eje ya waso eye huhum muja enti se ye me na amafa sika na me de mensa ko ho a e be shock me na yimi aboho wo se den odigu veranda ne so lafinta I say but e ka say anoint oil but you lafinta me ma me no wabon enti odigu hormone no ana opa manchisi tum to opa manchisi tum no na o se ye me na amafa sika na me de mensa akoso a ebe yimi aboho se enye me nso a enye me hwe me mensa hye me enye me hwe ti me ma me kan o se kwadwo jayo na me se ma enye me na mafa ti o de jana menye ti me de mensa tum no nso no enyi me ammo no na asofo no se me nkontenye me na mafa esa dan na o mo ye sansen kire ne no hwe anyewo nanim ho na nya me hwe wo ho no nti edinda se ansa na ho se won sa na sha se yese that day na eye sanso sofo nanim ho no ni fie ho no anya me sa ho mi ko fie na mi ko dwale no nsuo kan na me hu se abopomponya na me de ko kire me maame na ode me ko clinic ti den na nam so mo mo de ofie ye sa clinic wo no mo ba Kwalebu mensa mienu na say woman ring finger ne left finger no eno na say wom ana doctor ne be hweye no o say ontimi na o transfer me ba Kwalebu ha no mo say nti wo ba Kwalebu na ye ne pe na wa ba Kwalebu na say be 2 days bia na 1 day na ba enra na me ba na mama ntem ana mo say me nkonti ene na maba esa doctor for no hwe pa chan
nti yɛhwɛ bibi ɔsɔfo no ɛbaa ne saa mo saa akɔ no hɔ de kɔkyerɛ nana me pacho an den no kan ono wanka hwe wɔ hɔ no mo ana me ofa kwa report na omo beche no na assemblyman na wɔ hɔ no mo no sɛ sɔfo ne ba obehu ni nti omo mfa ne ntum sɛ sɔfo ne wei sɔfo no ɔmache no ka sɛ assemblyman ne sɛ ɔmo nkyɛn we ye kura na sɛ de ɔsɛ ɔmo nkyɛn no na me de ba ɔdan ha no mu se na ɔdan ha fo police for ne kɔkye no so ɔdafo police for ne kɔkye nyɛ mokromɔfo pachan nti yɛnhwɛ mo maame laventa na mo de go veranda ne so no police for na ka ho asɛm sɛ bi ɔma yɛ nhwehwɛmu bi adan de se ana sɛ obi anka bibia pacho da bi nti ma yɛsan so kɔ yɛkyi na yɛnhwɛ adeɛ ɛyɛ dan na sika no 600 Ghana cedis ne yɛra yɛ no wudin na mo boy sɛ ɛyɛ a me ne mma ne di agro nti me kɔfie hɔ no mo nti de bia no kɔfie hɔ nti sika no yɛra no wo na mo hu ne sɛ wo na wo fa ana wayɛ bibi sada ɔno hu sɛ ɔsɛ wakɔ baabi no kwadwo na afɛ sika no me nso na me kɔfie hɔ no me nso na me din de kodwo ti na ɔno suspect sɛ yɛ me no nti wɔn nsa ne free asɛ sɛ ɛho no wodi utumi de kɔ school ana sɛ school no wawie day na ɛkɔ so my GHS me wie last year am results aba nti me nsa ne ba na mama ntimi ankɔtwe ama wentumi ankɔtwe sɛ menti ase wentumi ankɔtwe sɛ me nkɔ check enkɔtwe school na me nyaaye no nti wonim school kra wo nyaaye ba senka wɔn nsa de mfa ho ne school ranka wo sɛ wo maame bi ana wo fa bi edi akyire me nsa no sɛ ɛno na me de bɛtworo wa na sɛ BC no kra wan tworo bi BC no ma twere bi but me nsa na me de bɛkɔ SS no ɛna me de bɛkɔ akɔtwere wɔ SS no nti na ayɛsie no ɔmo hwɛ ma na akɔ ansa na ɔmo hu ne ɔmo bɛyɛ okay na mbisa wo nsa no edwo nwumra den na ya na ɛyɛ wo ɛya na ɛyɛ wo ya na ase de patwan ɛte sɛ ɛya ɛtwetwetwetwe me de to a mete ya opan wo ɛba ne south mida patcho da bi ko sɛ wate patcho ya bompa yɛ sɛ na doctor fo no betima show ti de bɛbɛ akyire nyina no yɛbɛsan so aba ne wadi nkɔmɔ ai patcho ɛdase into the update podcast so an igusu a no na igusu edi nkomo ye ne Joseph abusu edi nkomo ntimanya no wofa wa hanom sei ye busa na ne agena dwen kyerɛ kwan ye ofa so a ensem yi esi ye no wote ye de oma ya kofa ho ne de oma ya fa ho ene nsensem de fa kyerɛ nyina no wofa wa hanom sei nti woni ye ebedi nkomo wofa ma wakɔ aba ye je opani apacho din Charles Obin pacho mpesi ye hu no ekwan bɛ so na afa ete sɛ wofa ase sɔfo bi ede eja ne nsa akɔhye gyam ayampa jamesum wa ha jamesum ya la wakra ha timoana me ma me ankasa nso ho on so frɛ me sɛ me ofa ase akwa yesi na ne nsa ne de pro na me sɛ asɛmbe ni nti ho na me ne abusuapan nso ye de kasa na me so mo de na akwa hwɛ osofo ne nsa na me sɛ na mo de akwa hwɛ osofo ne nsa be yi na me sɛ nti ho na ma me sa frɛ me back sɛ insana akwara insana yan 200 man insana mbetwa nese ne insana ya sese pro no musa de koma asofo no musa de koma osofo no de insa sheje na mu sheje ni mu ani na mo yesa nde se wa no nkrasefo mi wo fa na mo wo ho no na mo yesa nti mi sa ti biem na me se David se insana be de sa dia mi ka che mi sisters no na mo so bia de na adwen ba na ye kotam ne de ba odan nti odan no wa mo hwe na mfa so be down hospital 1 week some days be na mo transfer say emra kolebu tina asem mpese mi ho sofo na wode mo offers ne sa she jam ya mo sa de ne koma no sofo no maja na na se de no ma ya fa no sofo no so dem and akra mete say omo de no court ma remand 2 weeks oni ma me ne sister na mo sister na ayira no Nese Joseph ese wafo no mienu nyina no omo ka sofo no ne ya chomatum ya chomatum kwadu be ne de bom nukura ni asam ne ba sa no ye say na post for no na hand ekuta bibia court nukura na mu bia anko hobi are na mu bia anko bi because asem ne fa mo okay no de minim na dinti a amon am yanko court obi tama mo ka se amfa akwara na mro da na nti ho na na sister mo ye dey efi wodo nti ando na mbedu yi
o se o mama fam o mama nkoko to bi me bisa say police for na mama nko anase mo anama nko je de yante bibia se ne bia mo yen ka ho bi ne nko court ana bibisa se my sisters na na wo da se na mo te se na no court my sister no ho no te my sister no ho te ko fa police for is ba te me nua ba ko e wo ho nti ho na my sister no frɛ amo frɛ no wo kura se nua ba ko so boy ba ko wo kura se atututu na nu ma asem ne aunties no say ne papa side auntie omo born sobo so wakofa 600 Ghana cedis no ebusa ebusuan mu na yemo side na ase ne papa Joseph papa side side to say ye bra penny ne yire if say ye bra penny amo bra penny na yire ne wo mo oh okay nice omo kabusuan no ite ba ne say na we de omo court mo ye de mabusuan ni bi court na mant ne me de hono de ndukure me wakra but time me te so mo enro mo court no me de say ampo say ampo hon de mintimi but me de me te so mo court o mama am de o remand 2 weeks intabra ne nsa no ehye ye no e ka be say no mabo e ka de ekobi e ka de ebobi pa kura na so kura mfiti say police assembly hospital and san e be to dan or down crowd 1 week 2 days and san e transfer say dia ba nte ka ne de receipt ni we ni na o nte che shade pade ni na ne ehun ka e de ya bo o de wani shema na say o de wani bu e ka no bobo na yenhwe onu de on say me ni o down hobi and receipt ni so mfi o down me ka me nsaye nti so for me to me bobo sisi ase na bia say o hwe betumi abo 600 Ghana na o mo say o fa ye no oh 600 Ghana the sound the pure teska e brokra ujiri so wo fast no of fire na se wan fa oh me dem abusa na oba me nche me abusa na o se onyo no fire o se onyo no ne ma me so abusa no obi abusa mo se onyo no na fire mo jenedi oh me dem o fast do se me ne ntu on na BBC dey but ye me we dey me dey me jenedi so se ne nsa ne nti no went to me na ko so to me ko school so ne nsa ne nti went to me ko school ti you say school nsam no so mo de na mo ya fa ho school sam de hu hia me papa me school sam de me man ko school bi nti se ano me offer se ne me ba de me fa school sam de mo agro nti na oba na mbusa ne se na we school na unya say no se o onko je nei na me se da no so na me se ne nsa ne nti nti man konko je no so sa dia and they be check my hair results no nyan na fe me send me 200 amount so na me to school no so anamo yen hwe say ne no wo betimi akọ hu na doctor for na nsa no metumi hu de mbo ya fa ho na ntempa no so betimi akọ school de ho hia pa nti me de obesi hanom se eja oben na bremu esada ho no me be saba ye no mo asaba din komo ne nsa no mo hwe bibia wi a wa Pacho that since the update so and I just say near job paying and what fast Joseph edin komo edia fa ye na no na watwe mu be ye fiada no mu so for bidin nsa e she gem o 600 Ghana wakwakofa anti ye de oni e disansim yachi bo modin aka ye ho na ye mfa wo entu ana mo the update so ensam bi besi bia no ye domusuko ye pensem mu ye ne ye tumre ne ya kyerɛsie medin edo katachi eje sikapa